Numere mechiachia Ghana foa muwa kwantuom muwa mowo Africa ba bibiara mowo wa obetime nka no musomfo Bernard nie da bia metachre machi akwase hwehwe mo YouTube obo Bernard asante a obenyame ana ko Facebook wo na hwehwe Bernard wo Facebook obo Bernard asante a wonsa beka no ana asante Bernard mene mapamfo no wo ho a ye twe no Nyankopon na ye frɛ totrobosu Nyankopon ye bodidire yawor nyame no se wo bonidire yawor a ba bia obiara obem wo hunu ni tumi ne nane monyam otenagwam na one ne judge panyini no na ne lawyer ne ho ani ne lawyer ne doba no a oyi no mane behwie ni boja kronkron to me no me no abode na ene yete ase a ye kasa ye de yensasi ye bose ye de ye mo no one ne lawyer no one Jesus Christ of Nazareth, the blood of son obetima fro ne rabbi ono so owo a otwewo na registers ne hefafo obehia Talavan and Salavan obehia Salavan na wahia Salavan wo obehia abofo pempem akesefo a omoso kura omo book a omotewa omotwene se wodi asem no ba na omo atwere asem no na omo de akwako hu lawyer no na lawyer ne so adi asem no na de atwere judge no na judge ne abua obem na wawie ne nyina no han ni betim agina wasannim aye interpreter akyekere wasanum ama omo anyante ase wokɔ wiase afa na nyina wonya biara awie mmeremo se Bernard asante na awurade de ne sa aka no ɔkyerɛ ba bia nokore wo na obu nokore kyerɛ wo na oyi aten ɛwɔ atrodiem ɔne noma emfata na Bernard was story bebre ɔwɔ sika story na ɔwɔ obra no edi wakosinyi na ɔwɔ Nyankopɔn asɛm ye different bi ni asase we so na no bi ɔde aware story bi baae amanfo si edem paw a eye sononko Bernard nsa ne de efiri fani abofra keto ɔka nsɛm a obi nti bi da efiri na nanan penso abesi hwɛ sɛ awurade frɛ wa ɛyɛ sɛ wote awurade ne awurade ye nyansafo na ɔma wokasa bebuom Yesu Kristo baaye no na ɔkasa bebuom enti sɛ wo si nyame na afrɛ wo de a ɛyɛ sɛ wote nsɛm a awurade ɔbɔ wiase wɔde bɔɔye ana amansa metachira mo sɛ Bible school eni sofo Bible school enye prophet Bible school nya evangelist wo kosua 419 Bible school bia I want to say the truth for you sɛ wo kase wo ko school abedi nyame asofo a na wo kosua koro no na wo kosua azaa efise Nyankopɔn frewa wode nasɛm ne mawo wo system amfa mfiri soro amawa wontimi mfa opɛ one wunyansa nye da o hye yebo ansa na o se mesoma honkonkon ankase mesoma book honkonkon enti Bible hwɛ enam Bible nti ama awutie aye asase soma wo be hia Pentecost ni brother owa Sunday ma obo mpaye fieda oye fasting ba kwasiera a owie fasting na nopa no obedi bone wo be hia assemblies ni a oye osha wo be kona ogina kwade na no o sha atare fufuo me se hunu ni suru no nura anopemi ya ndwumbi se na minim se sa nkrofo na enka mekofa Satan mane betena me fie cause nka mini se Satan e wo me fie a me kwara me fa so me bom paye against no efri se Abraham yebi na oye mistake okofa Rebecca ba ne fie nanso na onim ose oma ne ba enware Noah asini hwe assemblies ni beko asori anopa akogina wo akire kwada nipa mfa so ntena akondwa omo betena akondwa ne so no opona asori no na afa telephone
na astate oyi omo ase atwere oye nyamesuma na se oye awudie yanko na no topic na ne yesua ne so my story ni hwe me ne musua koduru ba bia me bebeduru abrochire no a mako menu yaketoa no obenya abrema ha se na me force obeware no na nka me so matim ade me ho no na aware ne kɔɔso na aware na nkoso yesua ho na ye de awura saatama ba kono de me baaye no a me se pipa na mepe afrifi a mensa anka no ono so mensa ka ya na mensa anka me maame de ne de mini se ye bebo akoduru ba bibi ne me maame so oba ase ni mu a oba be ye ya na madam fo na akora na me fa ne boa no 9 years no odi mi kosi sen oja majapade na oja meka na hifafo ne ma saa boy ni nya adwene a odwane ye no ono so ye behu se ye menamfofo a na se eye me maame ana efiri me fie ho a ana efiri me nkonta no ye besua asena me ni wo sua no wo video na meni ho agro ye very serious fa wakondwa na one o mantwa ho nhia na bia video no na omunyina mfanya afutusem se bibua wa oboa wa ma wa abeyo yi ana se obeboa wo akowie bone hwe me try na menua na aware no me ginam ne abusiafo ogin fie no mama na antua efise na menim se meye na mewia aba beye made na unim mewie ye no aware no menim ginam me sanfa ho ka omo wo velo na ha me ka asem no me ma omo ye aduane firi sunya ne to wamfie onua menim se abusua medo abusua mpanfo bu pe bi se abusua echiri abusua paade echirika ba abusua dofunu hwe meye ni nyina echiwie ye no mra makontani nya aware wie ye no o start be sorry tia me ewo secret na me so na mendwene se obetima yesa wo mase fie na meme ne makontane mti no onu timi ye ene makontane be share one house na mechira mo se mra yare ne so bo me no ekowie mi sen onitima me follow ade no me bo ne na poso akiro yi se obeti ase yare ne be bo me no makontane me ni omo koye fan na se me ni omo anye fan na me ko edi ani siye ewo abrabonum hwe ni ana me ne ti a ode me baaye no aha ni kunu ne yire de moda na ni kunu de Kofitachi Francis no kudo Augustine Paul no make so ono ya assemblies ni no ono ne ketwa no ni kunu ono ne be wo mase a o sorry ti a me first nka me sorry ti a me nua no de ode me baaye no me sorry ti a omo manfi na akire no ono ebe yi me mase owie na one wenim ko hye kotenae na de nyame aka no nipa wontimi nsereda omo kotenae no odi omo sen abraboro kosi omo sen omo antim antena ankaso da bia meka se bia na unhira nyame ahyira wo na mawani enna ho se wanhwe ni yi a ahokire be mo waye bone na wontim mami yare ne bebo me 2014 mini ba bia yare free obaye me ko toilet ya etise bidie medam paswa metin jonso ewo me ho se metiwa metima ko toilet ewo matariem na minim nipa a me ne makonta no one madam fo bi free Greece aba yetim paso na ma ko toilet abra minim enso minu ya ma ne se menyare me maame se menyare die ntia se we ya aware we dia
ketewa baako ho ese me de ne ba burukyire enti menyare ese me de yare no eye atwuma di me nua ne ba se mewu a mewu na me nua ne beduru a it is better than say mesap me ho yare onua asena me ne wo che no eye me amasem na me ka kire me nyame akoa me mfa ade ahintawo na me nka de enim kire wa brabom me ma wahunu se ebetima ato eto me no bia me de awurade favor am ba wo bia na wanya favor ani da so we yes ne se wo betom na ansa na wafrem hwe mrebi me ba bibia na mete first sister na me ne wo me pa ne nchen na me be chere na mi sister makonta mi sister wo me number me documents wo omo ho na omo ati di documents no afa akire se omo okoye se makonta no pentecost ni no mua no ono di documents ne ko oni mi sister se omo okogina wo te se me na omo akoye se omo de menu yaketwa no beba me ka se bi akire wo ni nyame aka wunyankae abofra no a omo se me fa de mra no bia me de ne ba yiteria nka na brabo asai nka onye kunu matena yiteria me ni yiteri ma atuma ni yiteri ba de nyame ye ya yare ne ba mu ni na yi no akra da tima ware e wo Ghana a ni kunu wo Israel ni nyame aka no nipa wontimi enka enforce abrabo mforce wuduya bi se nia ontimi no onye bia na awurade anye saade ne asusu obuwa nipa na nche se o hye na order to na brabo so saa nuoma na edi nipa bebrenya ewa abusuam oni ntima mede na eba out aba wa hunu se bi betima boa bi me wo menkasa enkyere nipa meni adamfo mi sister pa ne to ase wo fom sei ewo aburo ho maako oro pa aburo ntokwade de obaye na me kire mo no mi sister se opa aburo awe na me ne na pie ye ko store ti okai na aburo na o se ope no na me hu se ye ntimi mu na me se me ko adwuma mebubi abrado na saa dane no na ye Saturday anopa na me ye container na nsuo bi to kese pa the whole day na me nidie na me de car kese twe enoma frogoni akese mienu eye Ghana te se spenta car ana Benz bus me twe ma mienu me ni boy back with friend Santo oye kramoni nsuo buye ntimi wie ye no na me ntimi mafie na se betwa so ko adwuma na me ko adwuma na me ba no me hunu mi sister mbobo se o se opa aburo nti midnight na me bu aburo no bi e de bae video na I long ba me pese me kire osia me wi a me stop wo na ya toa so patre na me bu aburo ni de bae enam se me ni di ye niti no me try send the aburo be si ja so na nka mayibi awe mame enam bra ne ma brenti no me na la me to me timi na light ho na me ko gura danim se me wro me no me chia me ho atompa so sa ma afamada na aburo ni sija so nti omo sore se omo okodwonso na omo se aburo ni sija so ne sereba ni mo hye nti according to oni ni kunu no anumasem a obeka kire me na maada wose obegina me nchen no se ofre mo onke ben na onke ben de na ogini wiase brantie wo force wo sa e wo abrabom se wo hawo ho ba ne ya firi se mra na bere to me so no abusua no me da no a beje kwan a sise me de beko adwuma na me ye ne so no adwuma na ye 5 hours adwuma na me ye night e 900 adwuma na kasanka sai 800 euro na 800 euro me tuya da ne ka 200 euro na my chop money 100 euro mama awaka 500 akoka 500 na 500 no base bar ye chemienu
yɛtua memma miɛnsa ne wɔ Ghana baa ka ho me maame wɔ hɔ me maame akora a wɔne ne te ka ho na me nua na ɔno ketewa na ɔware Israel no ɔwɔ hɔ bibisi abusua ni ma ɛyɛ me na bio ɔhwɛm because mo aka ama na to se me na ɛsɛ mbo abusua onua na mudu nja no ade akye ya me ne berima no ɔkasa ɛwɔ bɔkɔ ɔto no ma wɔ me danim na ɔse uncle na denka wo ahye ha o na me se saa koso the whole day mantima soro ko si se ɔno ba hɔ no na ɔse hwɛ mbae no da ha se ne me kan se wo gide en ne wo brɛ de ho ti se ontena fie 20 wo yare kora no de ɔkɔ adwuma me sister ne wo bathroom opie en ei madam anye yize na me su me bufu ye na ekosi da no pa odi ti matam se ne opete se ne wo owi ane ne kunu tu ka na omko Pentecost asori me ye sorry ma Verona Pentecost asori me ye sorry pa ma sa Pentecost asori no me ye sorry na asen ye toaso a ye behunu ba ko assemblies ni no na me ye sorry ma sa church mi no me muso mo ya sorry me se me busuani si sa sorry ba onsi me fie da ko si sa temu da beba me ba oko sa Pentecost kura asora me se owura me fie da on assemblies because ye ni ma sorry a omu because minim se sofofo no call school nyame am from nti se omu nim nyame adwuma omo ye me want me mama nim abra nyame onka ho asem kyerem wo secret abede wo ba mani me kwa awurade ba ma darade nti se we ni beti asori na utima be post wa I'm shamed assemblies pastors on the Pentecost pastors anya burchira anko a now Ghana de ekoso wa Pentecost asori no eye too much biara bedi bone sofo a on ne babeda sofo a oberepu akora de obehu bia eye Pentecost asori anya Pentecost no ya assemblies aden